ana sa ma mienu ya me kan se omu nyina kuta certificate no ye dia ani abusua ne beje mma ne mienu nyina atum provided say e ma no nso family ni gitum sa aware ne yedai ewo Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Canina near Brenny Tim Pentenkwa. Obia wobedi hine. Obia wokwa ye wabrimpon bi okwa brimpon ye. Cha chao Kente papa bi edunasa edwinsi dwiniso ene agudie empemplane ma toma wodro ahoniebodombe wo bag ya yede gi aware donno ayebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa yekọ haye na yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho ayefe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwani nhwe ba bia eyeye na wokọ na dress si fom na dwam na ehu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo ba dia ene eye owo abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo santa se runabout wa eno ena me kan fo ma wo asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ni no fa na ni nkita wo ebusan for ya mama kwa ba Nyansapo TV so eni no wagem so wadaro ma se yesane no badwemma kwa so ene so yeto aso jaso kra se de dan yetna san yedi nkomo no na ya wade hu nkomo ene ne yedi yehwefie de ene ye kokoto dem mo George Penyi wa George Penyi atena se George na nahema atena se no ho efe dodo ene oye George me de George aka ne din na nahema mame George ene ye ba court awade no na ne ye di nkomo yedi nyina ye awade ye ka fie de se ne ye je no wo kyerɛkyerɛ ya me yate ho asepa na ye ba court se ne court de nso seti court awade se ukọ you can say aware ya na omode ba sorry dem sa de be kam yeah kind of wedding no sa sorry dem de no ade ba akọ a esese ye huni se so for no ansa na obekọ akosan krata no me hwa ade bi Ghana mra no eje yen amamre no tu enti se amamre no wa anya amamre no ofi a saa ho no de no enya adwuma enti wo be hu se sofo no be di kan ya bisa se hwan na de asomasi na obenten ma obayi na nipa na begina ho ye mfre be ma na ye mfre oba ye frɛ sɛ nipa asomasi akosu amansa wo gira ha kosu amansa hwan na de ne ma akwasi awade wo bo hu sɛ na benka techi asori ne ja ba so wo ne hwan oseme ba no no nse anyeye bia eye akwasi wa ba fie abaye na sɛdeɛ ebetia ba sɛ papa no kwa agye ne bese apa kan ba akopɛ snap ba ako eye de papa ne hwehwɛ no no eno je enti ebisa sɛ anya bi akwasi mensa wa be fie abaye na sɛdeɛ ti sɛ papa ne ka sɛ ane a ansana sɔfo ahyira so na sɔfo ni hyira so wi a yakosan krata na onim sɛ asori dem no kwatimi ne sɛ ene sɛ ampa de a so ba ne nsa ne fa tum nsam enti na me ka acha wo se constitution no ye Ghana mra no agya mamre no tum enti se obi begina ho se wo mameye ya krata asan no emma so wedding ga nyina de bekofie sandetie atias ka minim asoli bi mi modin wo mo se baba wa ne yakofie akoye ne ho ade awi ebedru kwasiada asemwe be mpese mebo ni pakodi but I see ye fanya kasa Pentecost sorry there waye ne ho ade awie time no be so am yakwa efa ese obi abase woni oba be ma na wo hey senso se o se ha o se be ma na promise no so obe ware no to ne so enti no
o be ka kire sofo mpene na sofo na gina so o se wo nhira aware no so adan ya wo ba bi aba enti hwade bi sa aware na ye ko hira so no eye Ghana mra na ye ko kikire mu Ghana mra no nso ye wo kwan e fa so eye adwuma ansa na aware ne beba so no ye de nkrata akọbọ de di kan court dan ho asori dan no be ware de krata bi we bo ho corona bontin mu ye wo vantage point a ye de nkrata abobọ a e kire se aware ye e beba so nipa so asi be ware aso asi samu wo ho asem ka fabra se wa ma na 21 days mi re fi kakra but some days bi twemu a uni asem ka ese di kan bo hu dawuro kakra ye bo hu dawuro enti se wanti a enye obi asem enti asofo na obi o ho a obe ware du asodam a yesi obi aba begina ho se mi den enti amprema no ware na enye ne kwa aso no enti se wo pesa wo ye operation a entwen mada ni because mi wo kwachia me sofo a wo gina ho ko obe hira ware no so so wa mantem because wa matam no atwam ani enti de sesa wo ye eye se wo bedi kan aka ho asansan na da na duduru ho wodan de o ma ni duru a woni asem ka wanu tum ti mra na ye de ye adwuma no mra no se days se ye de akoto abonten be ka ho asem na wo he o mo ye ga no ho ade awie ya asofo no ye se wo nhira awale no so because so obi se wa hye me bo no ehwa na abrantia ne maame etu ka ana okọ ga ni fie ana okọ pake ga ni niam nyina gu ka mu me se na afa na na esre nso na alika odi gu ka mu wase besen ko ma ya ho ade me ba na ya ho ade no ni awade ne besen efie de ne awade no eno ni awade no ti aye no awie a de awie he na ga no wa ni kunu o ma wo mo ma asem bia ni ho aye fie de no aye fie de no so we say enti ye papa no bia ma akoye se ase court de no e wo tumi e chen efie de no ente sa ene ye 1 ana 2 court de ne be ya adwuma di se fie de no adi kan aye adwuma enti se fie de ni ho a court de no eni ho sa agi se wo pene se yankwa ya court de na court no asam ba unhia nipa wo fie ye wo reason ti atoda ye ne sa especially omo utu kwan no eno no ohun se sa connection no bi mutimi ko man be man nko ma father mfo na odi adi achire eno no nti na me ka cha wo se ni nyina ya na wo hwe na me na obi kan asem se time bi be ba ohun nipa bi be je nkrofo bi ajapade e wo sa issue yi ho because obi oho akwantuo na nne obi akoye fake marriage ya na ye refi se sa akrata na da so eye adwuma o se system e wo system no enti e wo system no so no se wo ko ware enfie dodo achi na woni Ghana ha minim se de esi ye niema sa de ni timi si wo be hu se nansa na sa be makro no o sa ye wedding wo na obi fufo ye wedding so se me san ko san wo court na enti na mka so se emra no ye ya mamra no ye adwuma chen emra no esan za court kro na nipa no ko sensan ye se wa ware na wo ne ko ye grata tu kwa no watimi asan na chi abe ya yefro enso no court na ankasa enti dia na court so mimi ni mo bi dia meka minim dia meka but wonim emra no ni nyina achi no so wobetimi aware ama aware na di mu a agi se wo di fifie okay nti se wo court wo na wo akosen even fake one no kora na omoye no agi se onya obi gina ho sa wo maame onya obi gina ho sa wo papa so ho hia dansini ye hia dansini okay nti se emra no kora hia dansini dia na to se fie die no eya jani fie de ne jani ena fie die no e wo ma omo ba ne ye wo ma ade omo firi fie ba a e be che sa ampa sa amamra kwa so ya gitum ba court de otimi fa danfo utimi fa nti na me ka cha wo se genuine marriage na ya ye no wonti nko sign se wo kwa asori dem de mo de no ye hira so wi a
na ne agya na ye etobre bi wo ho ase master dia obi timi san obi a ware kra wo asori dem abra sabi wonye na wonye agya tina meka cha wo se aware no ne de papa ne maame ne je because aware ni bebre ye sign court aware na ye sign dodo na no enye ye maame ne ye papa ne sign bi mutimi gina mu sign ma bebre mo kra mo ko fa antwotwo ba ye ne signature ne maame nko school de obe da sign tim kra on tim obi wo ho so krata so ne be sign ma mo afro be asomese wo ba sin ko sign ye delegate de bia wo mo yi nkrofo mo sign ma wo mo se mfom so kese eno na make a cho se nti se ye hwe mu pa ware no ne fie die no nti se fiefo ne ji utum se aware ne ti ase o pa akra menko ye asa wedding bia biu because me say krata na ye sign no me ma sign nipa bebre die so na nya o ma no me nya mabusuafo na ma awofo aho fe be sign ma me me dey be obo na me sraw brana me o pese me basa ne maame me na ma ba ya ma obi anya se me ba be ya maame asade ama wo abe sign obu ho a ne maame wo ho ne maame timi ka se nana wo de eduru ho a ko sign ma me and me sign because una wo so nya wo begu awade anya wo ntimi mfre nka jina na be se ko jam na me nkogu no ne kra de won ka ho sa wo ti ase enti dia me ka akosi nyina ne sa awade ne fie die no ne hia enti se wo ye fie die ne wi a de aka no eye ntete ho hwe de enti a me ka ne sa ye se me on se yetimi ye oba bi ho ade ne wani ho so de obi aginam ye de obi aginam enne kwa de be ma na oba ni nyina ni ho na obi aginam na o ma ware afei eno on se din na ye bo keke bo no na ye gi ensa no eno ni awade enya hwehwaso ana woni se eno ewo ho pa he ye ma menom ne ye papa no wa abrochire no do na awade sa na ye no enne na ensem bi ko sunsun sem ya papa asofo no kan ensem bi ni ade enna nipa bi edi nipa bi hwammo obu o ha ma onu akora akogina mu se onu ukuru nkoye ya bo onu age ukuru afiri nsem esemu woni ma wo chese sa ne ma na ekoso nti no enne ye jai ho kakra but obi timi gina mu se mi gina mi sister na mu ayama no ni ayama no na efie be ma no fie ni nua be ma aba oba ni fie na oba no nso nua aba ni ejina oni aware nipa mienu na ejina oba omu gina they are standing in for obi make say bia na friend pan so video call no hwe bi first so na video ni ho but na ye body agensa no eya akosua mansa nye wo a wo enya akosua manu na de wo kan de wedding de nipa dom na eba e de nipa dom na eye sanete ma me nkyere wade bi se ya afefe de eno mo pese nipa hu se wo ye bibi sei wo de be kire me de maware ye be kire ha enti ho no obi ahia dom be man de ne de eba oba no so de ne de eba na hwade bi saafo na eba nyina no omo be ka ho ama ado so keke eduru nkata asan obi ansan bi ye hia nipa mienu firi ha omba ma ye fe keke ba ma hwa bebere keke but obi ani won ma oba bibi aboa apart from say ye be didie ana ye be boa ama eho adoso ana obi ade na busua e ba be kye ne bobre asa ena ebi o nso hwade bi ohun say na u bisame asem bi e fa say se sa bre no sa ware no problem bam ana say ye mfa ne say ye nsensan krata masensan krata na say betimi asan ware bi aka ho a hwe woni sa court wo no ana say okukan me wo na nkrata na esan difference wo ane me mpese me kire obi a kire boni bia but so okukan me ana say okọ na wakosensan krata eye bisam enti nkrata no aye kosan ni ye misam kwaya na ye ma ye ni ma ya wedding de na ye no na wedding de na ye ka kire ne ye se ohun se
ye kwa asori no ye say one man one wife enti wo kwa osofo be mo akosan one man one wife but me as a traditional leader me I will not go in for it no for one man one wife no yes because ye je polygamy too aware dodo ye je tum enti se nipa no okọ sign one man one wife on mean san ko ware foforo enka ho eno se okọ ware foforo ka ho a tie ni ye ya na saafo ne ta akoye efiedie ukọ sign sa akrata na wontimi san ko sign foforo bio tu pese o de bi beta ho de efiedie ho na be efiedie na abeye se be ya sa oba no ye betimi age no atum na no kwasam ne se sa ensemo ya na esisi no for some reason me person ka me ko ho but etwamu a momra ne entase ne ani ho nkomo matiase me ye adwuma ma ye adwuma wo NCC 23 years yes na NCC na mra no Ghana constitution mra no na ye de ye adwuma enam se na manage enkoda ene mma ye de ehunti no saa ne ma no mekwo mu pa na minim se aboa omo ben mi ba no kwasem ne se awade ne de wo pe na akosan ho krata e wo court ai me makosan bia ma obi pen ti minim de meka de wo hu na odi hu adanse obi betimi aka de obeka bia a kire me ba onim de wo hu because onim omo kan kire ye me ma medi akonwa kwa na minim be ma ware me yakosensan wo kratam woti san fa bi e de ka me ho e na wo chemu se e na obaye ni fie die na fie die se me mpene so a obetimi aye oh say da bia me ka ne se umunaji a ye de maw wo sereje nso ye de maw be ma na o ka se obeware the best na obetimi aye se obetimi afa kwan bi so ne nakasa se wanti asia German ware me advice so sa isan se oto man temo ana mu okro ba akoso na se okaso ware na wa mpene so we oba be challenge kakra but esesa wugitum akire okay because wa mana anya obeware oba na akotena ba bi foforo Women watch so it is. Ensem sipa o. Minim be ma bia, enkran abonten so. Na yire ba akote tema. Na ba akote ka so a. Wo mu nyina so aye wedding. Mu nyina wedding. Oh. Ni din no san wo ha no san a. Nyina nya ma mi ho na. Me ho na. Bi are possible. Me. Baby anko mebo ayi no emefo de enko afo de kaso afo central na de wo kan ni papa akofo waware mienu ni na I register na ni din ni system ni musa ni person mate wawale hwe ma me nkire wade system no ye nye fingerprint verification okay biometric was then ye ni sa biometric ni bi na ye ni picture enso eda so okay a signature tie ni ye a signature ene din keke enti sa wo register general na ko register our company a udin ni bibia na ade koye no untimi nsa ankoye no fofo obi kwa ntimi mfa eno de ye wo edin na afidie na fa sa ade no na hwewei fingerprint nka ho facial ayinso nka ho enti sa me ba na me se me de akwasi usu ebi a ji abo afei oba second one no wose me de owusu ji abo ba cho ye nipa ba akwa dabi nipa ba akwa adane enti se sa asem we si a eda ba mani ni ho no
e ma ni mienu nyina kuta certificate nim say ye yere no obi a nim say o ye yere hwe asem we asi na ensem bi e nam frama mu ba no minim say be ma mba bebre akwa ye o ma ware ho adwuma go investigations sa netie because a oba no wote ho wanim say na ikunu wenzu ni say me na menim because enkomodi diem na odi na asem hia bi beto manim na o ka che na mintimi ntene to sauti ase but me di tufo no correct se nipa no sese di ni ba ko pe e betimi aye adwuma na wo hwe se nipa ni wu a ana wo firi mu a afei ade e beye ye se abusua anya bia sa ma ni mienu ya ye mo ho ade ama efie die no na behia wa ha ye behia ho behia wa ho obi be ka se hwanhwani begami hwanhwani na ni begami no me hwe emze me gogo ye na me kan ebi abrofo na ma anti ase a se wutimi kan begami na brofo ne enfamra na ye nhwe se di ase ele kire na kasa o kasa nyina me ya banti e ba nipa ne ti ase a na edi asemba nipa ni wu a ye be kofie se mu nyina ya mo ade a ye amamra kwa aso ne de ye de be makwa mama ne mienu nyina ye kuna o ti ase na betim de begami awe no say ye na ji asa mentina me ka to say wo de akona ko kan bi amenkan brofo ma anti ase ye ya amamra begami nim polygamy ne wom nana de wo kan o kita certificate musu kita certificate te say de abusua amamre se awari mu amamre mu a ene de be kan asemi na se ne de bia na de ode omo ba me awade no na omo nya abusua for se abusua ni bia nim a se yanjimi ntuma na ma me nkyere wade ni wakrata so na ma me nkyere wade be ma wasi bone kwan mu ho ene de awo bone kwan onim katawoto enti obetimi first people na odo omo koye first set of people la omo wana abusua mu odo omo koye we no on fa saafo no enko ene ye one obi wo ho nso a ebi a woni sa first wife no wo issue abufu sam obetimi adi akire akwa me akoye second wife no de enu si afei edru bre bi a be ma no eye so ye sa bi kura ne fie wo mo mpesa ne ma no na wono nso ye kan bi kura no ani nipa na akwa wi na ono nso pa oba no ontimi mmu ne kwasea ese so ware wotimi kofa obi e ma ne kodi adanse me say onipa a wo gye awade ne ye ena ni eja enti se oba na okuta krata na ba no sabi o se ye ba me ho ade na nipa asomasi kura wo na ye ko nipa obebo ni din eni ntina court se wo kwagina adakam ni ebisaw wo se me dance ni ba bia nipa no wo bia na mra no ma ho kwa se ye kofa ne ba nipa na begina ho se anye ye bia asomasi kan ne kasem no bo wudin no wo se wo ho anye bia eye no kore ti nipa ni gitum se ampa se na nipa asomasi ekoya de mene ne ko ya asa enti ya mamra ne de enya afa ni akwa hwehwe court de o court sam ne ye japade asem ebra ye be pe court nsensem no eye bra mo bra japade ho enti ya na medi nsem bi etwa mugu na medi ya obi se ade na nka mo ma ye nwie de ye na ajapade no ehun no sa nsem wensi okay kasa nsensem bi esi wajapade ho a sankrata sam ne memi yesei no eye japade enti ne ye sa nyama no ko se ye kunaye no ena sa ma mienu ya meme kan se omu nyina kuta certificate no eye dia
Ani abusua ne beje mma ne mienu nyina tum provided say e ma no nso family ni gitum sa aware ne eden ewo na abusani bia anko ba ko de a enna me ka cha wo se wuntimi nka sa anya bia no na danfo bi ko bi se be ma se bi ono awade na o sa fa ni rechi akwaware oba afoforo enye obi a na benya akokodu akwa ne fie akwakofo obi edna be ka ho enna wuntimi nka se me kono mabusuafo nka ho nti no do ye advice say esese abusua no ekobi but situation bit me si ebi kwa ba bia wowo na so omo wa abroche na omo ware no omo abusuafo nka ho omo ware enya ware omo ware am the pictures asande no me the pictures abraye eya na me pese nipa ka no kure kakra okay acha what ma say hwe I to say aka ne ye kwa ware ye say kwa atenten awade ha yam pene da emma nipa no en free sabi ne mamu enko oma afoforo so enko why because say kwan wa but say nipa no wa abrochire dia kwan ne wa ene ye kwan ne wa ye kura ye dirika because obia ni hon mo chief asem pa kodomwa dia da de obia bedi abrochire ba fie enti mi bisa o efie die no anase Ghana ha de ye say dansini no onye busuani but say ya abrochire dia enamfo na ya dansefo na ne de ye jomutum ade ye sa na ye ma yen ya mamre ne ye bosua no ese okay say abrofo no mu ni culture no ye jo mu de ne tum chen ye de no ye de asante ya wade eye fie grata asem no eye akire de tisi age utum se wo ya ye wo ho ade a se ya adamfo se ye ho ade ehia ye ena ne ye cha awade no edi Nana, o my content video so now so bigamy. Bigamy or chemi say is the crime of entering into a second marriage while the first marriage is still legally valid. And a bigamy. And say be mani wura awade fufuro but awale edi kan no ye recognizing wo mremu a e dey no performing bigamy. Nti no say ndo tia se de wetimi de abo no. Bo tia se de o de bo hwan. Enti na make say sa crime ho ahwani ya wo kan brofo bebebe. Oba ya mamre kwa so a ye de polygamy na ye moji me de aware do na mofo aware do ye bigamy no ye nim ewe ye sister ye chese ni enka ye mo de ne ho enti sa bigamy ni be ye adwuma ho na wo wafiri wawia mamre de no na wo se me de broni de ebe ka na sa broni mra we awe na me bi se wo na akofa bai nipa na sese sa ma ni mienu no ada be ma ne be to fom se kim ye besi no na be ma de am yanse woni sika bi asa so wo sika nke be hu se because enkrata no obi a obi wo enkrata na unim ba ko de akwasi hjem ba ko de akwasi hjem edina dane edina na ka wasin picture bia zo mozo picture moso ye nhiem print ye nsa so bia oba no so na de ma no ni be ma no ho no akohu no osi case mu ye ne de ma ma no se ma de ma de so ena wo mu ekọ court no wo hwe wo kọ no me kai se adamfo nua ena odi nachi ena distant relative nsu bi ka ho mo koye because minim se ose me kan obehu ba bia me di asem minim se ose ne sewa eba yeso aba bi ne di akire e ma okosan ye tinana sa ma mienu em kita certificate ba ko abusu di akire koye ho ade ba ko a eye nnamfo ene di akire koye ho ade se sa ba bibisi na ma ye ba fia de yanko abusu yanko di na akire no anko ye ne ho ade no abusu betima ka che se ye nimu nti yanji wontu wana wo ba abusu an be ka se ye nimu okay na mo abusu no emra no ana ya mamra no e ma ho kwan se mo ba ye investigation okay mo be duedue mu ahwehwem se e ya ampa ti se ya ampa se nipa asumasi okoye ne ho ade a esese abusu no agitu mumpe wonya ope so na ko ware wo de wo pe ne se
ena no ena abusua panyini wadwuma ba ha adwuma ba mu ho say nipa bi aba say me nso meye asomasi me de hye you can say de yere ne me osa wo de mini moment wa asam da na ye dan na ne papa ba ampa oba be ye me ba no ho ade me wo ho ne maame nso agi atum asa danse aba ho adanse aba mu sa na tie de a ene munya ama me na menya me nhwehwem okay anya be man me so wasi bone kwam wo traces bi a obeja na kiri ye how no de ama abusua no ane na say be ma wasi bone kwam mu wo ye ne den me si wusi na ka so akwan obefa dodowa ana mo fan say ekwan me ne hia na say jam de me ntenkan sa wo ti ase enti nipa no wo anya sesa na wo ya ne ho beto no enu ano obeye na hwade bi problem kakra bi ebeba meka say ekwan bi so ekwan bi so enye se ebi aye ken no akoto plot na plot no de edin na akwasi wom na ye de wo yere ba kono enti yere ba kono wo akwasi no wo dia dia wo ye okwaje ya me se be ma no me sa na mehu se oye okay wa ye akoduru se edin na wo de ware we na wo de ye japade wa ha ena din a wo de ware we na wo de because wasifia ma we ono wache din ni mu di wa ba we die ni ono anim so mpe confusion woni wu achi sa na tie okay enti edu ho no ma sa bre no bibisa wo se wo abusuan panyin ko ntimi maji we because wonim sa akwasi ni din no edin a wonim ya akwasi mensa wo sa ba ha se we ni edi fe se he na abegina okay ne be me de wa sheda bo apa asi bone kwa so na chi ti na me ka cha wo se be ma wasi bone kwan mu wo hu wonim se no be se de ntoto ye nyina sa na tie atese enti wo bie no betu sa na mo na wanim de oye se bi gidi wagimi okay nim de oye obi ho a obi abaye tu sa na mo na wodi enti a o tu sa na mo empanyin si obi nton na akokọ be de ede kwa obi abetu sa na mo no na wodi enti a oye sa enti se oya waboa no ho se da mini ho asem se betimi yes no atutu na chi jimi fo no atutu na chi ye be ma jimi fo de no de timu baba ono de sabi adwuma a oye se o ma asem a oye ne na de eno a sa nipa no sabi me kan se we jimi fo ma makoma tom yem san se won toto ne yem ayi ni wu achi no de nsem beba because sa wo science akrata na emradi okay enti se wo ne mra ne idili nso a ese se ye vigilant wo ni da ho sanity enti se wo bisa me se nipa ni firi mu a ekwan e be fa so a ene na me ka acha wo se abusua panyine o eye abusua se ne maame o se ne papa o se ne enu nti na ya na ye yi panyini e de to abusua bia no panyin o da abusua na no na ono atake decision ama abusua no okay because ye ken ebi a me bra o fie miensa minim se na yire ye baako minim se ne maye mienu enti efie we oba na ebefa na afa me nso me ni menuanom ye nso ya fa we atiase afei be mai be wu ya no oba afofra abeka ho se so oba ba wa be hu ze fie yi wono nso be di baako o ye be che bana atiase ma enti eho na aba hu se akuma bi ani abre se mempene da na de bi yayira ade bi ntia na de bi yayira so just yes na de bi yayira ni mo ni amra sabia mu sabia odi osunsu naniwa de osun bia no osun naniwa but amamre kwa so de se ya ye oba ne ho ade a ya ye ne ho ade ena sa ho ade no nso no aban no constitution no Ghana mra no agitum enti se ya ne ho ade a se be ma ne ye ne wola o financial mu a ene eno kra no wonim se sa oba akro no se be ma ne ye wo no am financial mu a obetimi akọ court ama aban acham ayi na mani bi okay
Okay. So ntimi nya na kwa kwasa. Ntimi nya na saa kwa. Ah, to say my yemi real mama me yiri bi. My yemi real me ni kwa be hu. Ha. Enti no, ubetimi akọ challenge. Okay. Ama sabi interstate succession law no. Ye wo part bi a bibi sa si a yetimi hwe ema obie. Ha, but woni nipa sabi emra ne gine tum se wo ye yere no ntimi ne na enchepe. Na emom se be ma na ye ne nkrata de a eho de ne ye ja ma lawyer for no madi me de misua de yeko mensua kwa be fa so aye adwuma Matiase nana ye be da se pa KDC am so de we twa talk to e bi ma me say wedding ya ye eno ni jaye mu pese se wedding awade mi pese mi jaye a me de sakwa be ma ne fie se me de ma be jaye awade a eno ano no ana me twa wedding ni on za me ka cho sa awade no ani fie de no awade no no fie de no wedding ne de e nkrata asem ena nkrata anso ye japade entini ye krata ntini ye nkrata japade ne no kra de eno da ho ya ba akopɛ obi a be ka cho se de okay e de ntina wo ye krata wo de secure den ye japade ntini ye nkrata no personal interest ha ye de protect ya ye daachi se daachi bi se aware no se ye dente ya krata ye se ye japade ana se bibia ne bibia ye mienu ye nkwa ye dia ye ne ye ma ye dia ye ne ye ma dia eno ntini ye koye sa krata enti se bibi se si na wo se wedding no aya ye bi a me nware biowa wo de nsaba basa efie awade no watwam okay na se akasa wo be ko baby for so akotwa wo so dim enti ho de ne se okotwam se wo nkotwa mu a enkrata no de ewo ho ma ajapade pacho otimase matewase se wo ntwa nkrata no mu a ejina ho ma ajapade a anase saa de na mode bo ho ban awade ne de no ne de ye ne ofie no na wo bagu no saa ne te nso wo bagu no se akasa wo aka ajapade ne de no ha enti ajapade ne de until se obekwa akotwa nkrata na ewo court edim da so ye adwuma saa ne te enti se wo pe manson se me mekwa free ya manson adokro mi ha meka acha wo se efie de ende wo de nsa aba me nananom ena saa de ne ya na onsunsan so people don't know okay on se efie bia ne suman a ewo fie ho okay ena nsa bia nso ya dance die enti ye de ma wo no efie ho no no de on matifie na agi atum se bibi se kwa abonten wo de ba fie ho a na wasa agi atum spiritually ya accept sauti asie ha enti se wono accept a wuntimi mfa kire nsa anya de fufu bi enya de me pe ena be ya adwuma na emom de suman anase fie no mi fie boso ho mekonya nsuo da ho enti se oni mi dili na sa okoye sa ade ni wi a wasom okay okay enti wuntimi nsa ankogina ba bi se me da so ware abra amamre kwa so nye bibisa sunsum a ban de yemienu no wo ye afi ho de aka ye nkrata semo a ye de beje ajapade sauti ase ha enti meme de nyame ne nukure ni meka da bia metu nkrofofo so obufu se de mfa nsa ne nko na botre obufu se de mfa nsa ne nko wo de opa separation de e allowed we kwa na adwen sacha betimi aba enti ya nananom breso no na ya gi saa separation ni tumpa bibi timi si he minimo obi a wo ware ye woni ni kunu ntamote ye enfi aduonu omo sa be hia na oba na akwo mma mienu omo sa be ware ye wundi enti a wamfa nsa na anko afa nsa no ho so da so ye yere da so ye from so na bae enti asie na anya jua enti sensa no nko ya bibia timi si ensa no nko ya nso a we ye part of the family se bibia si fie ho a wo ka ho bi bo wamane ye bo wamane sensa no ho a bibia be si fie obi a ye bo wamane wo ka ho yes ada ensa no be ba no ne wate abusuam se bibi si a se bia nipasem
ebi a ayonkofa bi a woni ekuma bi wo woni aso bi wo and ebi obefro but oba onye recognized family member. Okay. You're just a friend. Matiase. Ana ye na wase bebere o wadaje a wanyama ye ne owo abrempon wo ya kente Palace. Kente ahodo asorto Kales na echagui odobia beba bia no ope bia obenya bi ada ma location na number ni bi me pa cha ye wo Santasi runabout no so se wani hwe so folaya me se runabout no so pe goyo filling station won sabenkum ha ye fele gas ho bisa se he ne fele gas wo bedu ko wa bempon ya Kente Palace number no 0247 104581 number no si su bi 0247 1045 on we e da me de number no 2 dwan anadwo pa be se 2 o'clock number of friend me no se o ya abrochire ni ankan ha se be fe na opon adwuma nka meka se afe no opon adwuma Ghana ni pa 12 o'clock be ma o ohima wo ho ya mefe pa ohima wo ho ya mefe nam se sa me da se papa met me no wedding comes aja ade na o ya me boni se ti wa na ju da suo mu no mienu mesre mo eburu mesre mo so enye obi a na person wo hye kawa nsa ene mo ho ahinti e na ma hye kawa ni bi mesre mo ebu mi obi dia no ano no madam piao anaju no mienu na wo te Ghana ha na wonim sa ade asa na wo fe jaisa ye nya ni sa eno ano no na ka sewe ada ma so pe Kente ni bia number so na bo ede ama on e ya fa na frɛ ni nkomo bia wo bia no obetime deliver bi ede ama Nyansapo TV so ene ya tena se di nkomo yesu ade pa nti se wo ye wife a de na wunim no ne wahu ukọ wale so de na wunim no ene wahu ye nyina ye hu aduru yesu ade e baba ye ho de akwa wade mu e baba ye ho ma wale so agina na ayefe midin ene oba yesu ama ye bo so subscribe to channel ya wada ma subscribe my like na share some bia enye bi hwe comment section wo so ye wo de acha wadwen in a professional way ye fa we see adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wose wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de sein ni din Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi ndro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya